Na mefrɛ me Nana Ampofo Kyei-Baffour ɔtɔ so mmienu, Asɛmhene, a sɛbi abu sɛbi ɛkorɔntɔ, Asantehene Adaworoma, ba bɛdi akonnwa mfeɛ 35 na seesei mewɔ mu yi. Nti sɛnea asɛm si teɛ no, asɛm Santehene ne dea prɛko pɛ ɛne me. Nti sɛbi abu sɛbi aku, N'akuafoɔ he so ne me, a ɛsom a me nananom de asom ama saa mmere yi abedu me soɔ no. Ɛbaeɛ, m'ani gye ho papaapa yie. Na ɛbaeɛ no, sɛdeɛ ɛkɔ yɛfiri Dankyira-Ntoam na ɛbaa Asantemɛma. Tam a yɛbaeɛ no, na obiara anantuo aba, na obiara redwane ba, na yɛredwane ba. Nti yɛbaeɛ no, a ɛbaeɛ a sɛdeɛ ɛbu sɛdeɛ ɛku, na sɛ ɛtu adi kan. Wɔde Asanteman sii hɔ no, asɛm deɛ ɔnni yɛn ho agorɔ da. Na yɛbaa ha, yɛn adwuma ne yɛyɛ, ne yɛfura agyama mu. Agyama mu nso, wohwɛ kuro a gyama wɔ so no a, asase a gyama wɔ so no, asase no asase papa paa. Nti ne yɛ adwuma a yɛyɛ no, yɛdua nnuane ne nneɛma nneɛma bebree. Nti sɛdeɛ ɛbu Santene ko a ɔkɔɛ yi nyinaa, asɛmyɛ kɔɔ bi. Nti me nana Ntwibrafoɔ wɔfiri mu no na Nana Sem ba bɛdii akonnwa. Nti Nana Sem baeɛ na saa berɛ na Twibrafoɔ nso baa na yɛreba. Tete hɔ nso na nyamesom biara nni hɔ. Na yɛ obiara de ne ta no na ɛba. Nti woba a, ɛnam sɛ yɛ teɛ nti, yɛ na yɛwɔ aduane. Sɛ ɛduru time a wopɛ sɛ wobɛdi wo bayerɛ a, na woaba sɛmini hɔ na wama wo bayerɛ. Ɔse kɔ na fa ne ti no kɔfira, na ɛduru afe a, wo nso woanya bi. Ɛna ɛmaa bayerɛ trɛeɛ ara kɔɔ akyiri. Na ansa koraa na sɛdeɛ ɛbu sɛdeɛ ɛkɔ nto. Yɛkɔɔ ɛko yi nyinaa wieeɛ no akyi, na sɛ Kwadwo baeɛ no a yɛkɔɔ Banasa, yɛreba no, nti ɔduruu Manyɛ no ɔsɛ ɔbɛhye kuro no ase. Na mese, ɔsɛefoɔ mma me. Ɔsɛ sɛ m'akuafoɔ hene no, wɔn fa wɔn na wɔmfa bayerɛ mmra me so na wɔde abrɛ me na mede adue sikadwa. Nti tam biara Asantehene bɛhwɛ fa biara, Ɔma me te pɛ, ɔbɔ amaneɛ a, na ɛyɛ sɛ mesoma abɔfoɔ ma yɛkɔ Manye, na yɛkɔfa bayerɛ. Manyefoɔ no de bayerɛ ba, na yɛtu santene de nnwomtoɔ ne asa de bayerɛ kɔ kɔma Santehene, na yɛbɛto Asikagya Kofi so. Nti na sɛdeɛ ku, yɛ sɛ Asantehene Akuafoɔ Hene ne Asɛmhene. Ɛberɛ bi a atwam no, na me nananom ɛɛ baabi a yɛfrɛ hɔ Leba yi, a na nkurɔfoɔ frɛ hɔ Asafo Leba, Asafo Leba, yɛ a na mente aseɛ. Hɔ nyinaa na afuo, ɛwura, yɛayɛ adwaa. Nti na yɛkɔfa nkranteɛ ba na nkranteɛ yi yɛgugu mu a, yɛkye bi koraa na sɛ sɛdeɛ yɛde kɔ Santehene hɔ a, ɔsɛ ei asɛm ɛneɛ Masodefoɔ yɛnya aboa nni ansa na wakɔ. Na madi ka awe bi ansa na ɔno awe. Nti na Santehene bi akrante nsi akɔ ei asɛmunu nko ara na bɛweɛ. Ɛna ɛnɛ akrante ne deɛ abɛbu kyoo na obiara nyɛ bi weɛ no. Nti wohwɛ asɛm yɛgyi yɛgyi sei Santehene adwene a ɛfiri fura no mu no yɛde ba bɛyɛ asɛmhene a na ɛnyɛ kwa. Na yɛgye na ɔmo wɔ Latɛ. Nti me nananom kɔkɔto wɔn nnɔneɛ sɛ wɔn nso wɔn yɛ aduanafoɔ nti wɔn srɛ wɔn ase hye. Nti me nananom fa wɔn mmra. Nti yɛbaeɛ no a kɔbɔɔ Nana Pokuaa amaneɛ no na Nana Pokuaa yɛn sɛ ase asaase no a wɔte so no Gonjafoɔ dea. Nanso yɛbɛkɔ ne wɔn ako na yɛde nkurɔfoɔ akɔtena so na wɔn abɛsom. Ampa ara, yɛkɔpam Gonjafoɔ no maa Manyefoɔ, ɛɛ, Gyagyifoɔ kɔkɔtenaa asaase no so. A besi nnɛ, yɛn ara asɛm biara na yɛpere man hene koraa maa Gyagyi hene. A Gyagyi hene a ɔdi man hene a ɔtɔ so mmienu ne deɛ ɔte so nnɛ yi. Tete hɔ no, nyinaa de adwene, ɔno de adwene na ɛba, na Manye nso de bayerɛ na aba. Nti sɛ yɛka sɛ Asantehene Akuafoɔ hene a. Na saa na ɛteɛ. Nti nnɛ no wohwɛ sɛnea ɛnnɛ nso wosa tutu kuro no din no a, ɛyɛ a na ɛyɛ yie. Hwɛ sɛ n'ano yi ara yi a yɛse yɛreyɛ eh, interchange ɛwɔ baabi a eh, UTC bepɔ so. Tete hɔ deɛ saa na yɛfrɛ no. Na hɔ yɛ train kwan a train nam aseɛ. Nti yɛkɔ bepɔ no a, ɔsɛ mekɔ UTC, mekɔ Kingsway. A wɔn nsaase nyinaa nkrataa nyinaa gu Asema a Kwame Nkrumah market a ɔba bɛsiiɛ, wɔn a James Owusu ba bɛsiiɛ no, ɛnnɛ yɛsɛ yɛfrɛ hɔ Asafo market. Hɔ nyinaa nso Asemi ne dea. Train fa Asafo da. Train fa Asafo da. Na wohwɛ tete hɔ no, na yɛdɔ yɛn ho papaapa. Otumfoɔ Poku a ɛɛ odi kan, ɔno na ɔbɔɔ dadeɛ so a ɔbɔ akonnwa. Ɔbɔɔ akonnwa no pɛ na ɔsi asɛm. Na dadeɛ so ɔbɛ baabi ntena. Na mmaa no kɔ na mmaa no kɔtena baabi a wɔte nnɛ no kɔpem LL. Na nkɔmɔ asase no kɔpem LL. Nti hɔ na ɛdeɛ sɛ ɔba hene tenaeɛ a, saase a na aka no nyinaa ne yɛfrɛ no obi mpɛ, obi mpɛ, obi mpɛ, ne nyinaa yɛ asɛmhene dea. A ɛwɔ mu ara afei Nyansantoa ako no baeɛ bɛfaa me wura ɛkɔɔ so Hills no a ne Kumasi Birikyia bɔ no. Deɛ ɛkɔbaeɛ ara ne sɛ ɛɛ asafohene Ne nsase dɔɔso bebree. Efi Milky Hotel Dakwadwo mu kɔ no nyinaa kɔ Ɛboase kwan so fa hɔ nyinaa asafo no dea. Nanso na wɔntumi ntena hɔ. Buroni se yɛ yɛ yie na meda bi a yɛ tutuo. Na wabɛyɛ yie na meda a bɛtutuo no wɔbɛkye wo. Na asafo no deɛ na ɔte akonnwa soɔ no ɔba bɛka kyerɛ me nananom saa mmerɛ na Santene na ɔnni ha. Sɛ mma no baabi ntra na ɔnsi n'ahemfie. Ɛnna me ne Abakwamuni hyiaa so na yɛde kɔmaa Nana Safohene ma ɔsii n'ahemfie a kakraka a na yɛn wura koraa firi amanɔne baeɛ no, ɔkɔsoɛɛ hɔ kakra. Nti na kyerɛ sɛ yɛde baabi ama no yɛfrɛ hɔ New Asafo. A nnɛ koraa nnɛ baabi a wɔahyɛ sɛ yɛfrɛ no Emir, afei ne akoto din sɛ Sikafo Amantam ne adeade na nteete hɔ ara. Afei asase no na deɛ aka no memaa Nana Sampɔnhene bi, Nana Fodoɔ, baabi a Esi Boateng ɛnnɛ ne petrol shell no wɔ no a ɛnnɛ yɛasi Kwame Nkrumah Market no, ɛsoro hɔ yɛde maa Nana Asampɔnhene. Ɛna Akyɛmpem hene so nkorɔfoɔ bi nso ba bɛtenaa ɛsoro hɔ nso bi. Obi mpɛn deɛ na ɛsɛ na asɛnni no ara na agya mehwɛ so. Nti wohwɛ Zion no a, Zion koraa ba bɛsii wɔn asɔredan no, yɛhwɛ wiase sukuu dan no, yɛsan kɔɔ obi mpɛn no mu, na ɛsɛ asɛnni no ara mu na yɛnam. Ɛna railway ɛbaeɛ, nti railway line no sɛ wohwɛ a, ɛfiri Abinkyi ɛbaa bɛpem railway station. San twam bɛdu Aboabo station, san ba Asoase, firi hɔ ba no nyinaa no, ɛɛ Asuo Dikyɛm, ɛhɔ na m'asase no kɔpem a Asoase nyinaa yɛ asɛm sɛdeɛ ɛbuo mehwɛ so m'Asantehene. Wiewiee no a, 1910 plan no ɛna ɛkyerɛɛ nokorɛ pɛ wɔ mu paa, na buroni na saa manya plan biara ma ada. A Sɔveefoɔ na wɔn sɛnsini dua na ɛde sisisisi pillars sisi a sɛdeɛ ɛsi teɛ no, ɛnam sɛ tete hɔ na nananom yɛpɛ nnipa asɛm paa na yɛdɔ yɛn ho nti sɛdeɛ ɛbu sɛdeɛ ɛku. Asantehene nso ka sɛ yadeɛ awo biribiara nni hɔ bɛsesa no nti Otumfoɔ Poku a ɔdi kan na ɛbɔɔ dadeɛ sɛ ɔbɛkɔdwa na ɔkaa sɛ asɛm Ma no baabi ntena. Ɛna yɛmaa no kɔtena baabi a ɔteɛ no kɔpem LL. Nka first no deɛ na nka me m'asaase no nka ne Asokwa kɔdi hyia wɔ baabi a nnɛ Asokwa kɔɔto dan no wɔ no. Ɛna yɛmaa dadeɛ sɛ ɔba tenaa baabi a ɔte no kɔpem hɔ LL. Nti akyire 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 koraa na nti wei wɔ yi ara a ɔne Asantewaa ako baeɛ no a ne yɛ wura nni ha no ɛna Nana Safohene nso ne mpanimfoɔ nso wɔn firi Milky Hotel regional office hɔ ɛbaeɛ sɛ wɔn nso mmaeɛ baabi na yɛbɛsi ahemfie ɛna yɛkɔtwaa yɛne Abakwami no hyeɛ so de maa Asafohene na wɔn bɛbaeɛ no ma wɔn bɛtena hɔ ɛyɛ wɔn new asafo na yɛ sɛ time a na yɛmfa hɔ ma asafohene no asase nyinaa ne yɛfrɛ no obi mpɛ. Bimpɛ Hill, Bimpɛ Hill. Nti Nana Ɔhene Bakyɛmpɔn Hene ne nkorɔfoɔ bi te hɔ. Ɛɛ ɛɛ Nana Afodoɔ, baabi a ɛnnɛ Petrol Shell no wɔ no, ɛyɛ Mister Yisi Boateng Petrol Shell no wɔ no, ɔno nso Nana Afodoɔ nso yɛmaa no asase no bi wɔ hɔ. A hɔ nɔma nyinaa na yɛ NTER, New Town Adwoso Road. Zionfoɔ nso so wɔn bɛsii asɔredan yi, wɔn nso wɔn apɛ sukuu bɛɛ seɛ obi mpɛ no mu ara na wɔn san kɔkɔ sii wɔn asɔredan. Nti na baabi koraa na yɛde ama mpaboahene ne ne nkorɔfoɔ, baabi so bio ne yɛasan de ama ɛɛ akɔmfɛrehene. Woba baabi a ɛɛ Minka Hotel ɛwɔ nnɛ no a, Akɔmfo Ahene wɔn wɔ dan mmienu wɔ hɔnom. Saa na kyerɛkyerɛ ma kakrakrakra. Afei deɛ deɛ ɛbɛba ara sɛ James Owusu ɔbɛyɛɛ Kumasi soafoɔ a na ɔhwɛ Kumasi yi soɔ ɛna ɔbɛsi ɛdan ɛwɔ baabi a tete hɔ na ɛyɛ Jackson's Park nnɛ Kumasi no na yɛfrɛ hɔ Jackson's Park. a ɛyɛ yɛ stadium no no. Nti yɛnyaa stadium foforɔ no a yɛkɔ Mako mu no, na yɛ sɛ James Owusu wɔba bɛsi dan foforɔ na wɔde ma KMA. Na wɔresie no deɛ no a ɛnɛ yɛfrɛ wɔ Jubilee Park no, na yɛ Jackson's Park. Na ne yɛgya bɔɔlo bɔ ne yɛde kɔ Mako mu. Nti James Owusu bɛhyɛ aseɛ na wɔresi ɛdan wei na asi hɔ no, ɛna Kwame Nkrumah yɛ no sɛ cars no ne nyinaa ntumi nkɔ Kejetia. Nti wɔma yɛkɔ Nkran, na wɔma yɛkɔ ɛɛ Tarkwa, na wɔma yɛkɔ Koforidua, Nkɔkɔ, Adwoso, Asuahu, wɔn nyinaa mmra ha. Nti me ara me nana Akosua Ghana na ɛhwɛ maa yɛsii market no a yɛfrɛ no Kwame Nkrumah Market. Wohwɛ plan no mu koraa a, saa ara na ɛwɔ mu, Nkrumah Market. Afifo abɛtu aba agu hɔ na wɔse wɔmpɛ Kwame Nkrumah din atie. Afei deɛ yɛbɛfrɛ no sɛ, ɛnɛ deɛ yɛbɛte aseɛ sɛ yɛfrɛ no Asafo Market, Asafo Market. Ɛhɔ nyɛ, ɛhɔ nyɛ Asafo. Asafo baabi a mede maa no no, ɛhɔ nka ho. Ɛyɛ Nkrumah Market. Na ɛhɔ nyinaa yɛ me nananom afuo. Na baabi a ne yɛtɔn ɛpa wɔ hɔ no ɛnɛ ntɛkyee no aseɛ aseɛ hɔ. Na yɛfrɛ hɔ Tɔfo Akyerɛ so. Ɛhɔ na se na yɛyi yɛn musuo. Sɛ biribiara a ɛbɛsi biara ɛkɔ hɔ na asɛm bi a ɔkaka biara woyɛ a na ayɛ yie. Nti no a Nyame adom ara kwa didi mu ara Mister Yisi Boateng wɔn nso baa ne soro hɔ na ɛsɛ n'akyi na hɔ mede ama ɛɛ Nana Fodo. Nti ɛhɔ no Obi ka sɛ nnɛ hɔ yɛ asafo asafo a, ɛyɛ a na mente aseɛ. Na mmom asɛm bi ma asɛm bi ma ɛbaeɛ no, wo kunu sɔ a, na yɛde bi aka ho. Ɛnna ɛyɛ kɛ woba asɛm a, sɛ ma asɛm bi ma no bi wɔ asɛm ha, na obi wɔ Francotan a ɔhwɛ bɔ ɛɛ Bɔmpata, Roman Hill, ɛnna Zongo, ɔhwɛ wɔn nyinaa. Ɛnna saa bi wɔ Akwatia Line, obi saa wɔ ɛɛ Afiekobi, Alaba hɔ, obi saa wɔ Asoase. Nti nyɛ sɛ ɛba saa a, na ɛno nkyerɛ sɛ kuro no yɛde akyɛ. Tire mfa asafo da. N sɛ yɛde gugu mu ara yɛtete a, te sɛ ɛsom no ara na yɛwura yɛresom no. Na wohwɛ sɛnea kuro yi, Nyankopɔn adom, ɛgyee ahɔhoɔ no. Tama buroni baeɛ no a ne koma so wadum no a ne yɛbɛba ha sei no, tire dii kan bɛbɛduru sei pɛ. Ɛna ɔyɛ sɛ ɔbɛsi sukuu dan. Sukuu dan a ɔresiɛ no, ɛna ɔto no ane yɛ kyan. A na ɛɛ mmorɔfo no nyansa mu, wɔn se yɛpɛ sɛ mmaa sua nwoma. Nti saa ɛteɛ deɛ a, yɛmfa ɛhɔ ma mmaa, yɛnsan bɛsi boys nsan ma yɛ wɔ Asem ha. Ne nyinaa yɛ Asem asase. Nti saa berɛ no, na wohwɛ a, na sukuu biara koraa nni Asante-Mɛma. 1906, 1903 a wɔn startee sɛ yɛde sukuu ba no, 1945 ɛreba no na ɛsɛ sɛ sukuu no startee a ɛkɔɔ Asante mɛma baabiara. Aha na na mpanimfoɔ no nyinaa obiara mo wɔfa Kobi Gyamfi nom, Nnum Hotel, ɛɛ CK Gyamfi nom ne wɔn a mpanimfoɔ mpanimfoɔ no nyinaa, Nana Kwesi Agyemang nom nyinaa ha na wɔn bɛɛ sukuu. Nti wohwɛ mu a asɛm deɛ wasom. Wɔbɛsi market yi, market yi ha na Sɛdeɛ ɛbu sɛdeɛ kɔntɔ yɛde baeɛ saa mmerɛ na tete hɔ na anka market na wɔ baabi a na Rex ɛda aseɛ no. Rex no mɛka wohu no baabi a ɛdan bi a ɛne Zongo police station ɛhwɛ ne mu no, hɔ na ɛfrɛ hɔ Rex na ɛsi ne dan. N'akyi hɔ na na ɛdi dwa saa na ɛbɛsi dwa kɛseɛ yi a firi hɔ saa fa PZ no na wafa baabi a roundabout bi si na obi bɔ kube no na wasi antoa kwan no mu saa kɔ kɔpem asuo bi kyɛm Asoase ne bosom teku so ade no te abo Asoase baabi a nnɛ Asoase Community Centre wɔ no, ɛhɔ na nnɛ yɛfrɛ hɔ Asoase Asoase nti saa berɛ no na sɛ me nananom yɛkɔ afuo mu wɔ kurom ne yɛreba a ne yɛbɛduru hɔ a ɛhɔ na na obiara soɛ na wagyina home nti tɛnɔ no ɛsi hɔ no ɛna kuro no ɛyɛ kɛseɛ no. Anwanwadeɛ bi a ɔyɛeɛ na ɔsɛ ah kuro no yɛbɛto akye me nti asɛm mompagya me na momfa me nkɔ baabi a me ho bɛtɔ me. Ɛnna ɛmaa no so ɔyɛ saa de no kɔɔ Akatɛgo, yɛfrɛ hɔ Ɛkyaa Villa hɔ, ɛhɔ asɛmni no dea. N'ano yi ara koraa na me baba Ntwendɔn hene wɔn na ɛhwɛ hɔ ma me, Akatɛgo di kuro. Wabesuae. Nti wohwɛ mu a, te sɛ Kumasi nsɛm no yɛreka a, obi a ɔbɛtena mu bi mu kwan no, ɔno ɔba a ɔpɛ sɛ ɔyɛ ayeyesɛm a, mebaeɛ a mba bɛtoo wei, me nananom wɔn annya borɔ. Ahemfo a ɛwɔ asase wei soɔ no, wohwɛ Nana Kwamohene wɔ ha, ɛɛ Otumfoɔ Kyeame Boakye Amoah wɔ ha, Otumfoɔ Adɔntohene ɔwɔ ha, Nana Mamsen Hene, wɔn de adehyeɛ wɔn wɔ ha, ɛɛ Nana Feyiase hene wɔ ha, Nana Kagyanse hene wɔ ha. Kyerɛ sɛ wohwɛ mu a, kyerɛ sɛ Zongofoɔ ahemfo ahoroɔ no nyinaa asɛm mu na wɔte. Nti no yɛte hɔ ɔdom fɛɛfɛ. Nti nnɛ na aba sɛ nkurɔfoɔ de paapaamu ne nneɛma nneɛma. Wohwɛ baabi a nnɛ meka sɛ ɛɛ commercial bank bi si wɔ aseɛ hɔ no yɛfrɛ hɔ Wawa ase. Hɔ nyinaa no yɛsɛ yɛsɛ yɛfrɛ no Asafo commercial bank. Labour yɛsɛ Asafo Labour. Ɛhɔ yɛ yɛfuo prɛko pɛ. Wokɔ Asafo Senate, Mister Nkansa ɛna me mehu bɛhunu sɛ Mister Nkansa, wɔne Mister Nkansa na ɔyɛ petrol shell manager. Na wɔyɛ Teseco, Teseco petrol shell ɛna na ɛwɔ baabi a na Senate da yi si. Ɛna Mister Nkansa petrol shell no hɔ sua nti wɔfiri hɔ a ɛna yɛde Senate da bi so yɛ sɛ Asafo Senate. Woka no sɛ wodwene kɔ a wonte aseɛ. Na wohwɛ New Town no a, NTER, wokɔ Lansing a saa na yɛbɛka kyerɛ wo, ɛyɛ NTER, ɛyɛ New Town Ajusu Road. New Town Ajusu Road, ɛnyɛ Mfantse New Town. Mfantse New Town deɛ, Tama tire baeɛ no kakraa bi na wɔn Dunkirk aseɛ hɔ. Yɛwɔ Bɔmpata wɔ hɔ. Yɛwɔ Kɔsɛe ɛna ɛnɛ yɛfrɛ Roman Hill no. Yɛwɔ Nzongo wɔ hɔ. Nti wontumi nka sɛ yɛyɛ baeɛ no nuadɔ, nuadɔ sɛ Fantefoɔ sɛdeɛ ɛbu sɛdeɛ ɛtɔ nto wɔn baeɛ no. Na obiara na ɛdɔm baeɛ sɛ na ebi yɛ carpenter master, ebi yɛ mason, ebi nso yɛ painter, ɛna railway ɛdɔm baeɛ ara. Nti na kyerɛ sɛ na yɛ nso yɛgye ahɔhoɔ. Na Asante hene ahɔhoɔ deɛ ɔgye ahɔhoɔ papaapa. Nti obiara ba a na yɛama no baabi atena. Ɛna wohwɛ Bɔmpata, Sante Akyɛn mu ofiri Bɔmpata, wo nneɛma na ɛkɔtena Bɔmpata. Bɔmpata hɔ na yɛfrɛ hɔ Bɔmpata, Bɔmpata, Bɔmpata a yɛte Bɔmpata no nyinaa hɔ ɛ ɛ obi ne obi nya asɛm da. Na wasan aba Kotiala ha, Pami yɛfrɛ no Pami Atia, fi Kɔyi Nkotia ɛna ɛyɛ Kotia line, Akotia line, Akotia line. Nti sɛ woba a yɛyɛ gye wo na yɛne wo atena fɛfɛɛfɛ asomdwoe mu a. Nti wohwɛ Asilamfoɔ a ɛbaeɛ, Muslims a ɛbaeɛ nyinara asɛm asɛm nyina ma wɔn baabi tenaeɛ. Wohwɛ Jackson's Park yɛyɛ a, baabi a yɛdii kan sie Kramo hene a ɔdii kan ba no yɛfrɛ no Kramo Tia. Ɛhɔ na yɛsiee no. Jackson's Park yi a ɛyɛ Jubilee Park yi na yɛsiee na yɛsiee. Nti no sɛ nnɛ kuro no atrɛ na sɛ obi ba mu na sɛ ɔreka a, obi koraa ba bɛdi asɛm no nan a na ɔpɛ sɛ Wɔde wobɛkyerɛ kuro no ase a, nso wontumi nkyerɛ ase ankɔsi baabiara. Wokɔ Lanse a, yɛkrataa no yɛtoo so New Town Adwoso Road. Sɛ saa mmerɛ yi Asantewa kwan a ɛkɔ Dwoso no, ha na ɛda. Ɛna aborɔfo no kaa sɛ ɛfiri Kumasi, firi baabi a Kumasi wɔ no ba se mile one mile ɛna yɛbɛkyekyere a wɔbɛyɛ ne lodge dan wɔ ha. Lodge ahoroɔ bɛyɛ mmiɛnsa na wɔsii no wɔ m'asase yi so a. Ɛna ɔsii Prempeh Assembly Hall, ɛna wɔyɛɛ ne stadium wɔ ha, ɛna wɔyɛɛ market wɔ ha, Zongo police station wɔ ha. Nti sɛ biribi ni a, yɛne a yɛaba yi, ɔdɔ a nananom kyekyere de too hɔ no, sɛdeɛ obu sɛ bɛkɔ ntɔ, Yehowa Asantehene n'adom ne ne mmoa nti, yɛn nso yɛn werɛ mfi da, ɛna yɛgu so ara saa ma yɛapempɔn apem saa berɛ yi a yɛgu so a yɛda ti mu yi. Mewɔ Kyidom, mewɔ Kyi Kyidom, Kyidom, Kyidom no ara, ɛhɔ na mewɔ sɛ biribi sɛ wɔkɔ Ntɔsantene no, wɔbɔ konte ne akwam ne ade nyinaa, na sɛ mene wɔ hɔ. Na ɔsɛ wɔbɔ Kyidom na wabɔ ne mma no agu ne nkyɛn, deɛ ɛtie nsɛm abɛka akyerɛ no. Nti asɛm yi deɛ, sɛ woyi ahenemma no a, asɛm yi na ɛtɔ ɛdi kan. Ahenemma no, wonyɛ ɔhene ba a wontu asɛm yi no. Kyerɛ sɛ yɛbɔ kyidɔm mu asɛ as asɛm yi asɛm yi nnɛ hɔ. Nti no ɛɛ kyidɔm nso nnɛ ɛyɛ fɛ yɛwɔ mma mma mmaa bebree ɛna yɛwɔ ɛdɔ ma yɛn ho yɛn ho yɛn ho yɛwɔ akyɛnfo hene yɛwɔ ɔhene ba nyinaa hene yɛwɔ dɔmmenase hene na ɔba asɛm yi hene ansa na kyidɔmfo yɛn nyinaa yɛaba saa na ɛteɛ nti ɛɛ yɛwɔ kyidɔmfo kurom a yɛbɛn Santehene paa saa na ɛteɛ. Asɛm no tete hɔ no na ɛfrɛ Agyamam Agyamam ne na ntwibrafoɔ te aseɛ nyinaa ne ɛfrɛ Agyamam na me ne ntwibrafoɔ ɔfiri mu no a na n'asɛm baeɛ no a saa berɛ no na Kumasi na ɛdɔm no baa na ɛba no nti nyɛ ayɛ sɛ yɛkɔ Nana Asɛm hɔ yɛkɔ Nana Asɛm hɔ yɛkɔ Nana Asɛm hɔ asɛm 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 ɛna maa din no bɛtɔɔ kuro yi soɔ na anka yɛfrɛ Agyamam saa na yɛfrɛ. Aman mpanyinfoɔ a aba nkutahodie ne wɔn nso so ntam te sɛ. Aba biara nni hɔ, aba biara nni hɔ a ɔbɛba a sɛ biribi sɛ bɛkɔntɔ sɛnea yɛn nananom akonnwa wei yɛbɛto yɛ yɛn nananom yɛgye ahɔhoɔ ne wɔn tenaeɛ no a yɛne wɔn anni asɛm biara no nti no. Aba biara ba a, ɔyɛ m'aban. Aha mu deɛ koraa, me koraa berɛ a me na mebɛdi akonnwa no, mehunuu Kwame Nkrumah. Kwame Nkrumah berɛ so, saa berɛ na mete Bompata, baabi a nnɛ Pentecost dan no siɛ no. Bompata na me koraa baabi na mewɔ. A nnɛ baabi a Ray Control wɔ no, na wonyɛ bɛrima a wontumi ntwam hɔ. Kwame Nkrumah bɛtee brigade. Brigadefoɔ no nso, deɛ wobɛka sɛ wɔnyɛ no, ɛno ara na wɔbɛyɛ. Wɔayɛ sɛ nkraman ne ɛnyɛ asɛm ketewa. Yɛtu kaa na yɛde baa kuro mu a, sɛ moanyɛ mo ho amfa tuo na mo nso moammɔ mo kuro ho ban a, yɛbɛtu afa mo so. Ɛnna wɔde yɛeɛ ara. Saa berɛ nso na CBPfoɔ nso aba abɛtena Abɔmpata soro hɔ, baabi a na yɛfrɛ hɔ Ghana Guinea Mali. Ɛhɔ na na yɛyɛ deɛ ɛwuo. Na ɛhɔ no, sɛ wofura ntoma tuntum na sɛ wotwa mu a, ɛsɛ sɛ woyɛ m'atemmu ni. Yɛwɔ wɔ sekan sisi a, ɛwɔ pentoa na di mmirika redwan akɔtɔ so bio. Na sɛdeɛ eburu sɛdeɛ aku, ɛnnɛ deɛ asomdwoeɛ aba. Na santen wɔdɔ nnipa bebree. Tɛm a na mete bɔ mpata no a na meyɛ abarimaa no, mehwɛ Kwame Nkrumah berɛ so no, Na panin bi koraa ne yɛfrɛ no panin eh, Akwasi Asu. Panin Akwasi Asu no, wɔn na di Dɔmaa hene. Dɔmaa, Dɔmaa man hene. Ɔna na panin no, wɔn nyinaa ba Asantehene na na Prempeh the second n'abrɛ so na wɔn ba bɛsom. Nti wɔ n'akɔ sɛ subue bi ɛna obisaa n'Asantehene sɛ n'ayɛ na kuro yɛ kɛseɛ sei. Na Asantehene sɛ wobaeɛ sɛ wɔhu sɛ ahɔhoɔ na mede rehyɛ kuro yi. Deɛ ɔwɔ hɔ na ate kuro nti wokɔ na so wogye ɔhɔ a wo kuro no bɛyɛ kɛse. Nti na kɔsi osu no ɔkɔɔyɛ no ɛna ɔkɔ yɛ ɔkɔsi police station saa mmerɛ no polisifoɔ da yɛ store da wɔ ɛɛ Dɔmaa hɔ ɛna nkanea £35 ɔbɛ ɔsan gye nkanea de kɔɔ kuro no mu saa mmerɛ no plant ɛna ɔyɛɛyɛ a ɔmaa ahɔhoɔ wɔn ani kaa kuro no mu. Afei deɛ yɛbɛte ase Kwame Nkrumah ɔde n'ani hwɛ ha nti Kwame Nkrumah tu no. Kwame Nkrumah tuu no no ɛna Nana Kwantwentwe maa no tena kurom ma maa no baabi tenaeɛ. Nti na papa no ne ɔba bɔ mpata a ɔba me papa ɛne na ɔde hyia Owusu Ansa hɔ. Ne nana no somasoma me nti me mehunu no. Dɛ berɛ saa berɛ no wɔn kɔtɔ bia ne yɛ nom a yɛtumi de gyina anim ne apia gu anim yɛse Nyame ma afasie. Sɛ na yɛ mpaebɔ kɛseɛ papapapapa. Deɛ nneɛma ɛkɔ so nyinaa mehu no. Ɛnnɛ seesei aba sɛ asɛ Dɔmaa ne Santehene yɛwɔ ma yɛnni manso biara. Nana Kwasi Asu ne ɔnni Santehene nni manso. Tam a Kwame Nkrumah kɔɔ tuu no no Santehene gyee no tenaa Kumasi ase a na ɔte asomdwoeɛ mu na ɔba me papa ne Nana Owusu Ansah hɔ ɔrebɔ mpata bere biara saa. Nti no sɛnea Asante yɛsi teɛ deɛ, yɛgye ahɔhoɔ paa. Asem nso, wɔagye ahɔhoɔ mu bi paa. Me ne Mfantefoɔ tenaeɛ, me ne obiara anni bɔne biara da. Me ne Siemfoɔ tenaeɛ, me ne obiara anni bɔne biara da. Siem tribes bebree, Mamprusi, Wangera, ɛɛ Dagomba, ɛɛ Kusasi, Gawofoɔ a ɛbaeɛ nyinaa, wɔn nyinaa yɛte ha. Nso Asantehene nti, Asantehene, wosan ho a wayera. Tam a na meka sɛ Asoase a ne yɛte hɔ no, a nnɛ obi te obi te baabi a ɔse Asoase koraa ne dea. Hwɛ asaase hɔ, na bosom teku so ara no, na n'asan si hɔ nom. N'asan no, sɛ n'aseɛ ne sɛ, ɔka kyerɛ Asantehene sɛ ne kuro bɛ dɛ sɛ asan. Woba mu a wontumi nkɔ. Nti hwɛ asaa soɔ, nnipa a ɛwɔ ɔman mu ha nyinara ebi wɔ hɔ. Asaase, wokɔ a nnipa a ɛwɔ ɔman mu ha nyinaa ebi wɔ hɔ. Wokɔ a wontumi. Nti tam a yɛbɛfaa no kɔɔ Akatagu kɔtenaa kɔsii Akatagu no, da koro wɔ ɔkɔm no ɔse ah, masan no wɔ he? Ɛna yɛse yɛde wo aba Akatagu o. Ɛna ɔyɛɛ nyankama de, ɛna yɛbɛfaa saa no bi. Sesei yɛde kɔɔ Akatagu, Tano no ne bɛɛ mu sesei a wokɔ a, asaa no su ayɛ dutan kɛseɛ te sei. Nti sɛ kɔmfoɔ wɔ hɔ a, ada a Santene bɛtena ase biara na anka asaa no ɔde bi agu yawa mu, ɔkɔ na ɔde hwie gu ne so mprɛnsa na ɔde asaa no ama no, ɔse gye. Na anka sɛ Kumasi bɛyɛ dɛ sɛ asaa. Nti wohwɛ ɛɛ Asoase a, wohunu deɛ ɛwɔ hɔ. Asaase asaase no nyinaa, na ɛwɔ baabi a nnɛ Asaase Community Centre no wɔ no, hɔ na na Tano no na ɔsie. Saa na ɛteɛ. Lawrence, Lawrence, ɛɛ, ɛɛ, well, ɔmampanin no, ɛɛ, Kwame Nkrumah bɛtwaa mu kɔeɛ no, ɔtwaa mu kɔeɛ na, hwɛ sɛ Lawrence baeɛ no, na ɔman yi mu ɔhye, na ɔman yi mu ɔhye papaapa. Na 1992, Ɛna mewɔ hɔ ara, mewɔ fie, deɛ mɛte ara sɛ yɛde lɔre ba bɛsi me fie anim ha sei. Saa mmerɛ no fie a na yɛ Atakwa no. Na mesɛ fie ha deɛ aban wɔpɛ deɛ. Yɛse wɔn nsɛ sɛ mɛfa mmra. Adɛn ne a yɛse ɔkaa sɛ Adwosohene ɛmɛyɛ chairman. Dwosohene a wafiri mu a wei baeɛ. Na ɔno ɔfiri Nkran abɛduru Kumasi nnɔnkron ɔmmaeɛ. Nti ɛsɛ mɛfrɛ no bɛyɛ chairman. Na ɛyɛ na ɛsɛ me makɔyɛ aban dɔm. Ɛna me fura me ntoma na mekɔkɔ tena hɔ. Mekɔɔ si apɛ na ɔkyea me. Ɛna yɛtena ase. Saa mmerɛ ɔso ɔbɛ launch constitution. Ɛna meyɛ chairman. Nti hɔ ɛna. meka kyerɛɛ Lawrence sɛ, Wobɔ kuro no yɛ a, ahemfo no nyinaa obiara suro wo. Wokasa ara de akonnwa hwe hɔ na wobobɔ mpoma mu ne adeade. Nso woba a, na woyɛ wei nyinaa no a, ka ɔdɔ a nnipa wɔ ma wo no, yɛsuro sɛ yɛbɛba wo nkyɛn. Adɛn na aba a woyɛ saa na wokɔ fie nso a wonya daagye ne ɔyere kasa? Ɔsɛ, Ei, my friend! Ɛna ɔfrɛ PV wɔ me. PV wɔ me baa sɛ apɛ na ɔtu n'anim sɛ, ah, deɛ meka kyerɛ Lawrence no no, ɔbɔ Kumasi a, ɔmmra fam na ɛyɛfo no bi so yɛmmra ne nkyɛn. Nti meka kyerɛɛ Lawrence aberɛ a ɔsan hyia me airport, ɔhuu me ara, Late Asiampɔnhene ne late Apiaduhene, wɔn gyina me nkyɛn. Lawrence huu me sɛ airport sɛ, Hey, my friend! Ɔkyea mo hwɛ me mfoni a me ne no twaeɛ yi a, wobɛhunu. Asɛm a mekaeɛ no, ɛbaa Lawrence adwene mu ma ɛfiri hɔ kɔ, ɔbaa fam. Nti tam a mekɔbie Kwame Antwi dan no so na Otuo Poku a ansa na ɔreka kyerɛ me na mekɔ. Ɔba, ɔse ɔyɛ wei na mekɔ. Nti da biara meka kyerɛ no sɛ, Madamfo, sɛdeɛ meka kyerɛ wo no wotie deɛ a, wobɛnya ɔhene foforɔ because sese na me nko ara na da biara woba a mɛtumi maba. Ɛna wohwɛ sɛdeɛ ɛbu sɛdeɛ kuo mampanin Kufuor baeɛ no, ɔno nso me mefrɛ no Aduana ba prɛko pɛ. Na adeɛ a ɔyɛ ɔyɛ maa me yɛ me fɛ te sɛ Kumasi Academy. Mekɔdii PTA chairman mfeɛ aduonu. Wokɔ Kumasi Academy adan a ɛsisi hɔ no nyinara, apart from aborɔfo deɛ ɛsi me na mehwɛɛ yɛ ara ma mabrɛ so yɛyɛɛ ne nyinaa. Na ano yi ara na wɔn a yɛaba sukuu no mu kɔ no, wɔabɛsi sans dan de aka ho fɛfɛɛfɛ. Nti Ɔmampanin Kufuor, saa bere no ɔbom abasoɔ no, ɔne me tenaa ase twaa mfonin fɛfɛɛfɛ a ɛwɔ ha. Na ano Nana Akufo-Addo, ɔbaeɛ yi, wɔn nyinaa wɔbaeɛ, wohwɛ a, Kofi Annan baa Manhyia, ɔrekyea, na ɔduu mu sɛ apɛ na wɔn se, Asɛ mehene hɔ sɛ, Ei, my chief! M'ani gye, m'ani gyee paa yie. Nti ɛɛ, abaa biara nni hɔ a sɛbi obu sɛ bɛkɔnto matoto no ase da. Me nananom akonnwa no, ɛnte saa, ɛgye ahɔhoɔ. Saa na ɛteɛ. Afotuo a mede bɛma ara ne sɛ, sɛdeɛ ɛbu sɛdeɛ ɛkorɔ nto. Yɛ a na wohwɛ mu a, ɛnnɛ ɔhene bi retɔn asase a, noa nso ɔretɔn no saa ara. Nanso fa firi yɛn ara no a yɛwɔ asase yi so saa berɛ yi. Hwɛ sɛ me nananom bebrebe yi a yɛyɛeɛ nyinaa a yɛde asase a yɛhwɛ so ma Asantehene abɔ afɔdeɛ ama ɔman yi. Ɛnnɛ obiara ba a, ɔmmua yɛn. Obiara ba a ɔmmua yɛn. Na yɛ a na meto mu sɛ anidie so, wode anidie so ma ɔhene a wokɔtom n'asase so a, ɛyɛ, ɛboa wo ara. Na nka wohwɛ dwa kɛseɛ yi a ɛwɔ hɔ yi, wohwɛ bɔɔl ahoɔ no, na wohwɛ na nnɛ asɛmhene te hɔ na sɛ ɔredi hia a, ɛ, ɛnyɛ ya. Wobaeɛ, park yi a ɛwɔ hɔ yi, tam a yɛbɛyɛ park wei no, Mama Pat, Ɔne Regional Minister Owusu Ansah, wɔn baa me fie anwummerɛ nnɔnson ɛna yɛtena ase ɛna yɛde cement a yɛbɛsi dan yi yɛde bɛguu me fie ha ɛna yɛyɛ no kakrakra saa. Afei ɛduru baabi koraa na yɛse me ne mama part yɛyɛ stores. Nkurɔfoɔ twi me saa meyaree koraa a ɛnnɛ seesei Nyame aboa yɛsɛ yɛde cars ɛna ɛpɛ sika wɔ asase yi so. Deɛ yɛyɛ adwuma no koraa menni no da. Ɔho. Nti kakra a mepɛ sɛ mesrɛ sɛ sɛdeɛ ɛgu sɛdeɛ ɛkɔ nto sɛ wobɛyɛ aban panin o woyɛ deɛ ni o ɔhene biara a wobɛkɔ n'asase so a asase no boa ma wo wɔ adwuma a woyɛ yie no bɔ mmɔden afa ne die ne obuo ma no fa ne die ne obuo ma no Nana Kwasi Agyemang ɛduru afe biara ne Nana Kwasi Agyemang asoma city guard na ɔde envelope nsa na ɔde abrɛ me na ɔde abɛdi me bronya me mesere na mede bɔ mpaeɛ a ebi aka akonnwa ho. Na ɔso ɔnya anigyeɛ. Hwɛ aborɔfo no baeɛ wɔyɛ subin subin wɔn hyɛ aseɛ firi Kejetia de akɔ Kaase no na meni hɔ mekɔ manhyia mebaeɛ a na yɛsɛ aborɔfo bi aba me nkyɛn wɔn baeɛ a yɛtoo me asɛm a yɛka kyerɛ me sɛ yɛkɔ Otumfuo Poku wɔ hɔ na yɛakɔbisa no sɛ asaase no yɛpɛ deɛ ɔhwɛ so ma no wɔn sɛ asaase nyinaa Asante hene dea nanso deɛ ɔhwɛ so ma no na yɛpɛ no. Ampa ara, aborɔfo no baeɛ ma wɔkɔtɔɔ odwan, kɔtɔɔ kosua, wɔkɔfaa schnapp a ɛyɛ fridge nam sɛ me nananom, wɔnnim fridge. Nti wɔn kɔtɔɔ Schnapp bae. Adeɛ kyeeɛ mekɔɔ Ruiz baabi a nnɛ tɔn nkosua no, kɔtwaa dwa no petee tɔ. Afei ɛduru nnawɔtwe na mmorɔfo no abɛda m'ase sɛ afei deɛ wɔn bɛtumi ayɛ. Na ka machine no pɛ sɛ ɛku wɔn. Ɛna wɔn yii kwan no saa firi hɔ kɔpem Kaase. Hwɛ nnɛ pillars a yɛde asisi nsuo no mu, yɛasɛe no. So ahu? Nti wɔn de anidie ne obuo bae nti yɛbɛ yɛbɛdaa wɔn ase. Mekae sɛ ɛberɛ a obi baeɛ sɛ ɔbɛyɛ foot bridge, metee sɛ obi ka kyerɛ no sɛ na ɔkɔhunu asɛmhene. Ɔsɛ oo, yɛse Ghanafoɔ bi ka kyerɛ no sɛ wɔ yɛ adwuma yɛ adwuma ɛna ɔno ade ne ho yɛ dwan. Mekae Nana Afie-Kobi, Awurade mfa no kra nsie, Santene Naa. Mewɔ hɔ na Nana Afie-Kobi afrɛ me. Mekɔeɛ a ɔse nkurɔfoɔ bi se yɛsi dwa wɔ Aboabo station hɔ, 31st. Na mekɔɔ baabi yɛse yɛmmɛhunu. Nana Afie-Kobi se monkɔ Sɛnyini hɔ. Ɛna me nna se fi kobi sɛ wampem me kyea me na ɔwɔ asokwa wampɔn ɛna yɛkɔɔ hɔ yɛkɔ twaa dwan twaa dwan no wieɛ bɛma odi anim no wawu ama ne yere na sese wɔhwɛ 31st no so nti yɛ na menhu deɛ nipa bi yɛ agyeɛ obuo kakraa bi a bɛyɛ bi akyerɛ nipa no wanyɛ a na mehu deɛ wɔyɛ. So ho. Mifi hɔ kɔɔ ayie wɔ Aburi. Mekɔduu kurom hɔ no, mede dɛnkyiniiɛ, etuo ne ɛkete na mekɔɔ Aburi Girls, hɔ na mekɔsoɛɛ. Nti meduu hɔ no, meyii hyinap mmienu na yɛkɔ see ɔhene no sɛ maba ne kurom. Meduu hɔ sei pɛ, ɔhene no sɔre bam me sɛ, Menim nyansa paa. Na anka wei deɛ anka yɛde bɛfa he? Mede suaa nyansa paa. Wokɔto obi wɔ ne kurom a, ɛsɛ sɛ wode anidie ma no. Ɛyɛ fɛ. Na ama nipa korɔ no ka asɛm hyɛ ne mu a, na waa wadome wo ho na woma no. Nti anidie ne obuo a mede ma sɛ momma yɛnsua tete nsɛm no na yɛmfa obuo ne anidie mfa ntra Asantema mu a, na Asantehene wɔ ɔdɔ. Santana yɛ ɔdɔ. Ɔnni dɔ anka sɛ na mekeka kyerɛ wo yi sɛ yɛduru baabi wɔ sɛ wɔhye ase a meka sɛ wɔmfa ɔno mma me wɔ sɛ me fa ɔdɔ sɛ meyɛ n'akonnwa no paa nti sɛ obi te asase wei so a ɔnso ɔmfa dɔ nyɛ ahantan nyɛ dwɛɛ na wobrɛ wo ho ase wɔ asase wei so a Onyankopɔn bɛma wo so kyerɛ sɛ asɔredan ahoroɔ a yɛasisi no wɔ asem asase soɔ no Nkramofoɔ asi adeɛ wɔ ha, Romafoɔ asi adeɛ wɔ ha, Pentecost, ɛnnɛ wɔn asɔre mmiɛnsa wɔ Sem asase so a, Anglican wɔ asɔre mmienu wɔ ha, Roman wɔ mmienu wɔ Sem asase so. Ɔho. Nti no, yɛmfa nidie ne obuo mma deɛ nidie sɛ no. Onyankopɔn. Onni baabiara. Wode nhyira no ma nnipa no wɔda wo ase a na Nyankopɔn nso ada wo ase. Kakra a mepɛ sɛ mede ma amanfoɔ a. Yɛfrɛ me Nana Poku Agyeman a me ne Asem Kyeame panin. Na sɛbe me nananom na ɛnam wɔn nsa so a ɛnnɛ me so maba abɛdi Nana Asemhene nan ase sɛ Kyeame. Me nana no ɔdi kan na yɛfrɛ no Nana Tabi, ɔbɛdii Kyeame. Nana eh, Kwasi Kubi baae, Nana Abaneɛ baae, Nana Yakra baae. Na Nana Yakra, ɔno na eh, Nana Ampofo Kyei Balfour a saa berɛ yi medi ne Kyeame no, eh, ɔbɛtoo no. Ɔyɛɛ akɔkoraa no na afei ɔntumi mmɛsom no. Na ɔka kyerɛɛ no sɛ, Agya Yaw, pɛ ɔnana bi na ɔmmɛdidi me nan ase. Na sɛ bi daakye wonni hɔ a, wasɔ wo tuo no nso aso. Ɔsɔ me mu ama nokwasɛm ni, ɔkɔ baabi a kyea me yɛnkɔ. Asɛm hene yɛ ɔhene a ɔte n'anim ma nnipa biara nya mmɔho. Na yɛn nso a yɛaka akyire no nso no, yɛn nso yɛnsua bi. Na sɛ daakye ɔnni hɔ a, yɛbɔ ne din na yɛde aka asɛm. Meda mo ase.